Adeɛ baako pa na ma Ghana fo ka kyerem. Mpasa nde fa so na o ka kyerem ampanyini. Ghana fo ba oyɛ pa sɛ wo pa konwa. Wo bɛ hyɛ unyame bɔ. Sɛ wo bɛsi atenaye de ama National Cathedral. Oyɛ pa ampanyini. Sa adwene na wo fa na oyɛ pa. Na mom samre ya Ghana wo yi wo hwɛ brɛ a de hyɛ ne bɛbra. Ye do no be menka mfamfa so na nto mambanyini say National Cathedral no ono na de ba bia ontimi mpopa ne de mfiri ho na saa mre ne ewom de esoro no ye sika futuo no omfa ne san koka National Cathedral no o ma ne nsi ho na onyere na ho sika se no ntintim ne ye na ono kura ntima anya ne nuanom bi bebeba abeyede abetoa so emre papa mu ye Ghana fo be menka nkyero no